yɛhyɛ biribi asefa Auntie Naâ adwuma na wɔyɛ ɛne wɔn a wɔkeka ho adwuma wɔn yɛ yɛsɛ baako de mama efi ana baako bi ɛwɔ Sompa FM no okay mehyɛ aseɛ no ɛnya adeɛ a Auntie Naâ no mepɛ na adwuma na wɔyɛ na yɛ so menini ni eni twaka bia ɛnya mama efi adwuma na wɔyɛ na mepa yɛ ɛnyɛ ɛyɛ your friend say baako wɔ Sompa no na adwuma na mepa yɛ it's got nothing to do with that but Auntie Naâ ma ɔmo adwuma na wɔn yɛ ne nsɛn nneɛma bebree ne yɛhwɛ eti yɛdi ka hawa saa deɛ na ɔmo yɛ ne egu ɛyɛ amanhema ne man mpanimfo a mo hwɛ nkuro egu mo anim aseɛ sɛ mo yɛ incompetent yɛdi ka ne nsunsuanso a ɛwɔ ɛyɛ dɔfso ɛne ne nnwuma soɔ na mmom no ade baako a yɛni nkɔnho a na mesa draw wɔ attention ɛyɛ the long term effect of saa adeɛ yi a yɛyɛ no wɔ santemam wɔ ne nkurasesɛm no ɛbɛwɔ on Asante awareɛ so whether yɛpo yɛmpo ɔman bi a yɛtim there is segregation ɔman bi a yɛtim yɛyɛ deɛ buroni bɛfrɛ no stigmatization na asantefoɔ yɛ nkurasefoɔ ana asantefoɔ yɛ this ana fantefoɔ yɛ sei ana igbefoɔ penuro ana fine and these are all the doing of the media eti yɛbɔ no nkokɔdin a na obi ayɛ mahye no media na ama no nkokɔdin akɔyɛ sɛ ɛhɔ deɛ abɔnso yɛbɔ sewia din wɔ santemam mu a abɛɛfo kuro ɛde atia if the media ne ma kwan yɛ penti sewia as abɛɛfo kuro ana abɛka wo adeɛ na yɛte santemam mu hɔ yɛ in the name of Auntie Naâ in the name of Mama Efi in the name of Obana wɔte Sompa no the long term effect is that ɛnam sɛ ɛyɛ santemam mu ne yɛyɛ no obu akɔ ɔnyɛ santeni ana watam na asɛm aba ɛyɛ Auntie Naâ program so but in your time no ye tam de ba radio so discuss it left to right center e bedu baabi obi ya santini ba na ba ma bi koware na onya ka so fra santini enioma no ye portrait tantan say wa ware mu no we de okoware ma say ya o ware ma o mo koyi say na enioma ni bi wo ho a ya ware sem obi afie bi wo ho aware ba na ade tantan ni mo oba Greater Accra awari ewo mu no enema tantan bebre wom okọ fantema mu a awari ewo mu no enema tantan bebre wom yama ho kwan na da bia na Auntie Naâ na wan na di wo na wan na ye sei ebedu baby obi adwen se asantefo awari de said ye portrait no sa de te ade ba no ade ba na se bi mpraduasa yama ho kwan me ye na de tantan a yanwene ho nkwa akire the ripple effect of sa de no ade ba no etebedu baby yenua ma no munya aware ni bi nware ezonya ka so ya santini ani adwene ho the first thing that comes to the mind of the person is anuoma na yetete ana wodi usai ana se bi mpredu asa wodi mitrum ana se bi mpredu asa metoma ana de ben no wodi misika no mfa ma me na fa he ne kosi ye ade ben no enim gwase ayegu ye hu de ben no ahema fo bedu baby munua moma no ma na tetemase ni nya aware ni bi nware wate if say image no aye TV radio ni TV so no portrait no enya de papa ade be no sensu ma hyeda asa ne ade amo ye no mo ayi mo pese mo gu asantema no animu asem betena ho a eho de liberalization ye liberalize emo obia ye de openti no ye mo betena ho sem pese mo gu asante aware ye animu ase portrait asante aware ye to the world se na tie dia mo kan ye so nkwa de ne ntie ana nye ne se de be na ye no ade be no ana santimam nko na saa niema we wo ana we nu odi mi sei ana we yem sei na sabio me ne me yire hyefie na toma ana wone me kon toma ho na mtotoma ana ade ben ade ben no and this has got nothing to do with Auntie Naâ no personally many Auntie Naâ e want to kwa said me gide ben no but ade a wo ye ninsunsuanso a e wo ripple effect heavy on the society is what I'm talking about e bedu be me say asantefo ma munya aware ni bi ngware wate ade ba no dodo no adwene be yom se sane yom tantan no aye kafiri kuma se ba no dodo no adwene be se sa na munyina mote to ohia na oboso ye santini pe won pa aware ni bia mo aware ne ma me kwa be ka che yehunu Auntie Naâ no we kokan we wo kyena kwa no mo sa suro se wo ware wa wunya asem ade ma akotena radio so ade ba no we yakoye ya sapon ni ye kan ho asem ani ye kan ya sapon yenyi ya sapon to nchen for a second ni ehwe obi oti Asante agona na obu ne ho aware sem de bebre wom ene matantan bebre si memi de bi wom wo de bi wom obi ade bi wom nanso obi anyi obi na wo saa akoma no a
wobetimi ema ne nneɛma saa begu society no abɔnten ama animguaseɛ wɔ nam a na have a ripple effect on any conscience nyo bia na wɔ saa kokuduro no memetia wo de ma asɛm kɔto abɔnten anya masɛm if say me wɔ the temerity to stand it enye nipa nyina na timi yɛ saa ye gu aware anim ase na ugu aware anim ase no wɔte wiamo ase wɔte bipua wɔte agona wɔte asankragua wɔte hefa wɔnam society no mu asɛn na ɛdeɛ ne yɛyɛ no wɔno nipandeɛ ne yɛyɛ no wɔkyena na ne makɔ school ne wɔhunu wei na papa na maame ɛdeɛ bɛɛ no hey ɛdeɛ bɛɛ no have we thought of sadeɛ no ayɛyɛ the ripple effect on enkwala adwene wɔkɔ school ne aka me hu maame wɔ TV ne Auntie Naâ so na wɔse enu a wo papa di no wo yɛ no kura free wa the kind of vulgar words a ɔmo use you area NMC since when did we sit down say Anna hey what do you say no what do you trum no what is that adia be no adia be no Asante ahimfo motro ma de tantan we egu o man no anim ase adia be no adia kofi adia be no momi anya sa de me we make kind of supani wasani mo se adia wo kan ye de no if say maami adia wo ye say de ye co training for mo nyina mo kan kurinti social welfare minya ante akwa esi social welfare na amane to me say edebe yi na eti social welfare nim say Asante ayemafo ana se bo mo hwɛ sase mo eka ana mo kɔma Auntie Naâ so wo mama ne to me so na ni awaresem oni awaresem se die benti Asante form ma me say ade no Auntie Naâ ye bedu baabi mu nya aware ni bi ngware ewo orient mo mani nya aware ni bi ngware so koba bi no nya abɔ me firi kumase me firi Asante mu a the image that will come first and foremost on the mind of nipa na wahia no we mo de say no mtio mo hyada nso na mo gu ya ni mu ase ane mo nkan ne nyina yɛ ntrase ne emu na ni mu ase ahemfo na ada na mo yɛ saa ada na mo atrase ma ne ma we enu obi adwene ho saa very dangerous to the society. The way people will begin to see our area from that part of the country, they're very dangerous. And I portray and you might tell me to the we say warrior say near warrior here. At the abandon. Martin Mufi and Yamun, you so Jawaria. Baby, a warrior one now I want any year. Fako a year a dosu. Near is ye be go warrior fakokot ye guna ye gunu kura ye tue boas ye kama I don't know ye monsan na we mko kan ya kwa F1RES ye mpa no kura tinti o ka no korepe ye se eta enso me de anya de wo mabufuo no amubuafu anamo eno me de ye de madaruma no madaruma me de se abufuo e se ya se kire ya no anka no kura nkyere mo niam bebre chia akwasi bedu dem ga dey say niam bebre chia e petu ba bi na Asante aware ne nyan manfo no akono ya de adwen say a source of entertainment ni entertainment ne de be ya ni anyina yete ho se de sebi krama ya wote samena huru ho na ye hwe han na de no boko e be say niam long term effect e be say niam eti NMC mo be sori amon sori don so no so be sori amon sori ayima for frame na na masewa was Okatakyie ade no wo kaye yi ye danya asem ge mo dade amon sori na ade na tan what we nya Auntie Naâ menini ni pamia minim no ana menini ni personal yi bia ni hia no it's got nothing to matisi yeso wo ye a philanthropic job wo show no so obi anka philanthropic job wo asem Nemum sa part of the show ne de. Yes anko drawing boni ehwe ne bio. E de be no. Maka wa bufu aho. Ye ntie nsem no aye a wo mka ne bi. Na hwesa nyoma we ye bona wi a enkola wo fie e ma se bi ye tia. E de be no. Akataban anu odimitrum anu ye die. Akame use different words. Na me pese se ye o tan se me de ma no kan e dia. Any eda bia de nkola etie wo fie eno no ana me hyeda kan ye no ede be no mumi anya ye nioma yie na ye ni nko nioma nketenkete bia say society in the long term effect ho